Omampani John Dramani Mahama si wanya ntie se abrochire ehene atonsa e de afre no se omra na wani no enso eni nkita ho e wo abrochire we kire se de mpraduasa otumfo kasia oye eno so Omampani dada John Dramani Mahama se omantinkwa omanakosa Yami enfano nko no sa enfano mra asumdwem ena cha me kasa no me ka bibi se eya na ebinom e de sebe abanwa etototo nkonwa nketenkete bi ho na de Omampani se me de ahima no se me kan se wo se abanwa eye ba akopɛ abanwa e ba akopɛ ebi di ba bia enti press women omo kasa afidie so no omo kasa ni e ka konwa bi asem a yen kasa abanwa e ba akopɛ ati kokko so akonwa e na ya abanwa enchemu no ti na cha me ye ba ya yen kura no bone ye kura yen sam snap pantunsia black label pantunsia odwampa otu adua afei otumfo aboa mu ade achiame eboa mu ade nana hima eboa mu ade ena ahenkwa nso eboa mu ade ena akrachefo nso eboa mu ade so o manana tinkwa da sipi besobru said wa ba panyanda John Dramani Mahama esere no waso adawroma sese ko du hada da na o twense Akwasidae na wo fi adwunu 9 wadaw ma ondo mu do wayama no na bi ofutu adema no osme balma mama papa tinkwa no asenya me pa e de amawo ha bo an sese be onmu se do kasi esitie anya me adom sebe Omampa eye ingesi botimemu ohina obawofro so ato nsafro ni nyina eche o kasi ya amamfo nim no kasi ndo kasi ya woye na osenya me pa se me pa mfa wonko onsamfa womra na de oye masebe Ghana minor Asanteman no bia nya nkoso se na oba be ma otinkwa no se na odi Akwasidae no asenya me ahode de amawo no atra ho ama wo da oso ba ya sebe onene dom se me ba ntimi ntra me dom nyina mo mien ko che nana ba pa sebe wazeti me bedu samre mu doma oso ba ya ne snap pentunsia black label pentunsia so do mo tinkwa no obo mo ade ono a sebe na brewa na zante ma so bo mo ade tu fo wa chia me bo mo ade o henko bo mo ade wakaji bo mo ade se wa do me bru o mo tinkwa o senya me pade ma ho o de ba abechi o na ebru wa jo ho nshira ba bi onam bia mo so o ka no ho o da me bru se do se na ebru tu fo that's no jump o twa ka ho o da me bru Nananom Momi Emperor ex-president John Dramani Mahama Yempre Noe Yempre Openyi Mahama kona o papa nshira